dwumadie ewo ho se ye de betrete ye ho ebesua de ebesua bakosam yamammerɛ yamanne eniema eye ne mapapa aye nananom hyehyɛ de to ho ma dwumadie yi omo ma fa ho ka wo abempon royal kente shop eho ena bibibia wo pe efa nwentima ho se ye sirem mentifidie se ye bonwie entima papa ena nananom agapade obri jai wa Asante memu ha ede emeka akira wo se phone number 020 986 8678 Mrs. Subiu 020 986 8678 Frɛ wo na baby bia wo bia no wonsa beka ukenti ye mesre na makane se mesre mo madama ohene na na akua se manofo ma mo mfa nkyeme se de medi kan no ene dwumadie ye de ba betrete ho ena meka se dwumadie bi a wudie enso se wo pese wo bana beso yasene a wo betimi afa sa number ko ya no to so number no esa ye WhatsApp enti wo pese WhatsApp ye so a wo betimi ede achi enne de ye kasa fa ho ye ya ho fa se ye ahemfo midi kan na maka se akane no na Ghana ha na ye wonkonya ne bebria na omumfa omo se de Asante memu ha ye fa ye ho okoba bi ti se enkran num na omumfa omo ho ye na omo ti akonya so na omumfa omo ho se de Asantefoɔ efa omo ho okọ anwamemu a omo nso omo ahofa enko oba enfantia na omo nso ahofa enko enunti ena na mubu baby se wura fi ukro hina ben a empanyin se wo yire dwabo ase kire se ye bodwa na se okoduru ho no mu a wa hofa kura no etimi kire ba bia ese wo ye de ugina ye bodwa na se wo ye santini a okoduru Asantefoɔ mu a wuhu Asantefoɔ ya hofa wuhu anwonafo de wuhu mfantefo de obi bia ahofa a kire ne bobre ana se meka se kire ba bia ofiri enen se sayaba eye amammerɛ ne ye enti masre na ne de wunnimu no ma kire kakra na amahwe de di kan ye se ye nananom bi wo ho no mu a wo behu sa wafra sika eye sika entema ene sika agudie ene ekɔ se se de da mekom wo hetoma egu mekom akane no na nka Asanteni na nka memfa toma na ewia me ho menka me de toma bi betu a na nka ebia ba ko bi a hyehyɛ me sika akom kire se Asante ha de ne ekire sika enti toma de meka nse ye nananom ana enuanom anwonafo adaroma ene fashion tie nyina ye yusu bi enti so ahwe me kom a me ye sika fade enti sika na me de agu me se wo hwe ye nananom bi a wo behu se sika na wafa no wafra ntema sika kama afa wo behu se eye sebo enwoma abanka ba na egu ne nsa eniema sa eniema a emema ne de tutu ye nsa no ebi ye green ebi ye blue colors bebre mesramo wa uye usiesie hu ye ohene nkwa de a mesre transne tie bi wo behu se sa eniema no na ohene wafa no ho sika osusu sa na ntoma green wo munti na wode sa green ni bi na ode agu ne nsa madama mesrew eno eyayie afade minsi subio sa eningoma no de awuhu wo afidie no so no sa niema no ye fra ye yie niema ene ye gugu ye nsa nanso de America ni tumi na Ewrade ama ye nyina chi se enam ne twaguo sa amanya esua Asante se de omo fa wo mo ho ene obehia wo bi sabi akane no we de mesra meka wo na nka nyanya na eguliko ene sika akoyi ye hyehye ase ye kwa akon Asante ha de ye hyemrase na bi ka kan sa Asante de
wo Asanteni a na ekyere se wodi mmara so wo gimra di wo bra wo ho asehye tumi ase wa ho fa no tumi ade ama wo nyina achi no ba bi wo ho no ma wo nko Asante memu ha ade a ye de kyereye sa wo Asanteni ba ya tetew Asante meka no se ye de Asante su atetew no ye ka cho se frani fraba enye eye chiwade enti die enti na wura Asante hene na ho fa ba ko edanso e ka se danso edanso wo Asante hene de tuniti a na so di atuti oti asese jumadi yi eye owo abempon royal kente e na aso yasene se ba bi bia wo bia frɛ number eye 020 986 8678 isi subio 020 986 8678 ofe afidie na se number na ese atwagu frɛ na ba bi bia wo bia ye de wakoma so ade ebepro se wo bibi eye kente design bia wa wo penso a wo betimi di asende ye e wo WhatsApp no so eno nso ye behwe na ye di abro ba bibia wo bia ye twa ye ho aba na no madaroma se mo amu be ka no kra na amu be ka ya ye wo bra ye wura Asante hene na dama o sa afade no ofa se enya bribia na o de sa afade no e de ye no ho enne de ye hu ne se na no bi empre enhwehwe abakosam ana se amammerɛ ekwazo de enti a ye wura e fa no ho kwan bi so esese yesua sa ne ma nyina ye bedi akonwan na ye hu ne enti a ye wura na dama ofa no ho etobre bia na ode sa agotire no e na hye niti e kan ma sisudua bia use sa agotire no obi entimi emmobi ye wura Asante hene enko ana ne dia na ewo asechire ewo senti a sa abotire no ehye niti na ketema no ebeda eye ne momaso ye besre na nanom ene social media ene abefo niement no ye ya ye suatra na de ba akwa me pese mu hu ne se abofra wo mu ade na ne se wo ne tamgu ho no ma ofa na ono nso ehye tie wo mfra ama wo mfra esan say ye secret ene ye ya ho oden na say ye wura fra na wo nso fra ona ma eburu na wo ya to amamre no asabi amamre no mo se me kan ba be siso se ye ma menem ye papa ye nananom amu wa abrochire no nso se mo ya Asante de amonya Asante ni yie ye mi ke menem se dodo na abu befu me dodo na be kasa bebre nanso se wonim se Asante amamre na wo ye de a eni asua ni yie enne emma ni bi ade memma triangle no etu yokom enya Asante amamre o mesremo why how be afache me ba sa wo ye Asanteni ba de a Asantefo ma ye wo se de sisiesie ye ho enu na ma ye danso se de enene ma asesa o ma na nyanya gu omukonko ade sika kokko gu omukom enti ye nsi kwan se mfa sika akọ omukom na nso Asante de be ma di bre ye nyimfiri ne nsem kire se be ma afade oba mfa bi enu nti se wo hwe mentima mefra ya
sɛ wo hwɛ me ntema yi a ntema yi medi kan afra asie Asante ya amammerɛ no sɛ me yɛ oba panyin ɛsɛ sɛ medi kan de bibi hyɛ asie na sɛ ebi amfonsuo bi nti sɛ me hwinti a de gusu no epampo a me ho anye den enwo Asante bi a yeye bia no ne wodi enti a na yeye na enkyirase ewu enti sɛ wo hu sɛ oba paku a ohene nana owo abrempɔn ma fa me ho na entema na emienu ase nko esonko a na me kyerɛ sɛ me yoba sɛ me ya barima Asante amammerɛ mu no entema kra ye fra no emema no wo sɛ de omusi fra no hwɛ me oba yi me fra ye no sɛ na egu so na ma fa ni nyina na me de agu so sɛ na oba me de etie Asante de emema di bre ya nyi mfiri o mo nsem oba me de ni emarema de ena me se yesua de hwɛ ni ye ma me sɛ wo hwɛ mema de a ma kyɛm mienu afa me ye ni sei hwɛ ebi ma me enie emema ntema afa ma ye ni sei ma ye aguso sɛ me ye barima Asante mem ha sei na me fra me ntema eno na oma pa ne dwabia na ntuo na ye fra eno no me ye barima enti me fra no sɛ mema adie Asante de ema no ye bobre sɛ me ye santini ba e hya ase afiri me ntuma fra ma hofa enti ye besrɛ mo mo se mo ye Asante amammerɛ e wa abrochire no ye besrɛ mo ye adwakyi kakra efe Asante amammerɛ na efe mo kye ye bobre ye da masenso sɛ mada roma Asante adu abrochire bebre ye da masenso mada roma Asante adu abrochire amammerɛ na kwa animu amammerɛ na kwa akyi nanso mo kye amammerɛ no na ma kyerɛ de etie ɛsɛ sɛ mo de da no ɛto de da oba Asante mem ha sɛ wo se wo ti Asante akonwa so de a wo abrochire wo hino wo hye Asante emra ase sa mema ho fa triangle no eye mema dia eye ankapo mema dia ewo ho ema dia wo ho ye besra mo mama etu abo mama enne se ye hu mu a ye hu ba bia mu firi nanso nanka Asante de etimi identify Asante ani identify ye wo se bia mu se bia nya ado ya ho fa nana no mesra mo wa mafom wo fa kye me yesua de owo abrepon roya kente omo no ma fa dwuma de hu nyina aka afa obehu se ohene no wasiesie no ho a esika na ohye kromonche kromonche no eye yi afade ye besra mo nana no ma mo pese musua Asante sa na meka no ye besre se musua na wato bo ase na wapɛ ni yie na wasua ni yie ana se meka nse nana no mo nso a mo Asante mem ha titiriw o mo ti abrochire no amammerɛ no de efe se wo hunu na wo ya efe wo siesie wo hu na wo siesie wo nso yie nso aya na efe enti abesre nana no wadama kromonche de eye yi afade ena eye chain eye dade eyi a eda yekom kakaka sa wo hwe afide no so a ebi na da obi kom enye sika afade ye besre mo eye afade na me ba Asante mem ha se de ye nananom ahema afo yesiesie ye ho se wo hwe me na ase a
Meshe ahenema ehye me no eye futufutu ibia meka no say esika ahenema eye sika say eye colors chese eye ligie ena me wo mu sa wo hwe afidie no so a ye ka sika akọ ahema a ebi na ewura Asante hene hye no sa wo hwe afidie no so a ewura Asante hene sika akọ empaboa ene hye no Asante mamu ha se wo yi ewura Asante hene firi ho a na nanom aman henefo omo nso wo ho kwan se omo nso hye sika empaboa omo ne omo ahemaafo omo nyina hye sika empaboa sa wo yo obrempon a Asante mamu ha wo nhye sika empaboa misi subio sa wo yo obrempon a Asante mamu ha wo nhye sika empaboa yewura Asante hene one na man henefo ene wo tumi Asante mamu ha so omo hye sika empaboa meka we na ma kire se Asante ya Asante sanse ye won hyehyeye sabiebru wadama ya ho fam mpo no ye won hyehyeye a ye didi ye konwa eno na ma Asante ye unique sa wo ba mpabo a ye hye na chi a eye ye nase Asante mamu ha meka we na maka ma enua no ma wa brochie na mate aya na nanom aman hemafo ene de sika egu o munan ye besre mo amammerɛ no mo da na di wa amano ne amankofo ahunu efe amammerɛ no mo da na di eye nanso etobre bi wo ho a na atra Asante amammerɛ Asante ha de ye di mra so tida bia meka se obi ntimi nka so Asante ni agise wo certain qualities wo nie ni su bia ewonu enu na ma ne ye Asante ni se obebu ade so obefere ade odi ani die be ma de ani die se no se obebra ne ho ase ahye mra ase enu achi se obenya odo enka bomu enu na be kire se wo Asante ni die meka akoduro nyina ne se na nanom ahemafo na Asante mamu ha omo wa akwanya so omo de sika akọ ebegu omo nan na sa wo hwe me nan ya na nanom ahemafo no omo de sika akọ no ebi to ne nan ase ha na odi bi aba ne kotodwe madama mfa ncheme eba ne kotodwe na sika akọ ne bi sananim ha kire ne bobre eno na kire mo ahu se odanso kire se ema nyina hia de na nso tumi na bi de eche ebi eno ne nsonso ya eda chiniye na muhunu sanse chiniye no obi a na nanu abreponfo obi a hye bi ase nanso so pese ohu se we oyo man hema eno na ma kire wo ebi na etwagu wo mfonyi no so wo hwe a ebi na etwagu ewo afidie no so no na me san no masa aka bi o se eba ye ho eniema ye de gugu ye ho hwa me oba panyina ku afiriye se me ko dwumadie beti se ye ware me ba ye ware me nana me ko dwumadie bi na me ko kire me bobra se oba panyini ana se bi fie me kire se me ehema be ma hofa ebi nie na mom enanso san aba ene se madama ewura Asante hene nana otumfo se etu a otoso yenu ewura adama nyankwada enam niema ekoso se amaman a aka esua Asante pese tra Asante nti ewura ma ye ho kwan se yensuensie ye ho na ye ho nyefe enu nti na abehu se oba panyina ku afiriye sika akoyi
Said the idea drenching. Ewo, mabati. And as we can say, mabasa. I can any dear. Nanka mo baby and Nanka Mrs. Shammy, who ye it could do. I won't find it over to me a fat. Nanson fa bear my dear in your home. And yes, sir, now Asante baby, I am. Sabiamu, and they are done. No. Yes, say, Santini badi, Utonia doa, Untouch do. Yen anonymous I can be says, so I will who ya said them pa. And I said, when you see Ghana bro soon, I got to triangle Libya. Yes, say you two no what. Faction a bema. It is as you got called. And your ma boon a goo. Yes, Remo. Na young ma near Unu mema. A home fan also. Yet, ya home fan a fe. Ya home fan a fe. Send me a strong a formal and a combination of any reas near my brain. I bet we are so betting the says you want I have it. And says how the bear man the Ahofa. It says you one sana, why if it. Now make us send me about Kunso Chato. Manu Bessie, share Asante and Nimquasum. Mewu say na nanu ma hema afo ni bebre. Me de me ntra Asante na me nko baabi. Na mom yesese obi tu ne bafo. Na wo ho a wonsu utimi fa bi. Na odi ato ukotubi. Abra ko Elizabeth eba o my Ghana mu. Wo hu ne sa Asantefo. He ye de wo be ye ube koma ma ade ache santini ba ya santini ba onsesa oba nsha ahencho ye hwe ye ti papa bi dance nkran waka bidie dika enno na wo asantememu enno na asum sikadwa enna asum asanteman na sa wo hya ahencha de a ene emeka na onye santini hima anasa asantememu hima Esuata bebrenti no ene ye to ya amammerɛ na to atwene me fa kwanya esuma ka kye eye oba panyini biara eye wo hima bia wo hya ahenche se ye ninku asum Asanteman ensom Queen Elizabeth ye nsum broni ko ena ya hya ahenche e de yekonwa so we Asante Asante memu hema Asante memu ba panyini dia wo bo udukui asem ni ho se de mabo me de fefefe wo de bo papa bi asem ni ho ene na masem nti sa wo be ye wuti a asem na ne ma hu sa pani ni aye ne kufu ni nyina nya Asante amamre o na nso ene suatra ni nti yakofa ne sa ba wo be ye ni nyina de ameka akira wuni sa wusiesie ho se santini wusiesie ho so ohema wusie ho se sikadwa shomfo de a won sha ahenche ti se wo sha ahencha na nie wo se wo slave master eye kon respect jumedie eye owo abempon ro ya kenti shop na afa ho eye Mr. Eric Buahi eye me producer papa ono anso na ehwe lighting system no maye camera no so ono ana edi akiri editing bibia ono ana eye bibia a wotie ewo dwumadie iso no eya adesua ana yesua se ehawa fa cheme ye pese eya Asanteman na Asanteman efa ne ntema pefra Asanteman dada na ema eye ni kan ne wo pese wo ye bi no enno ne ye pese ye hwe na ya bua ni amammerɛ no etna ho esan se yesum asem ene etumi eye ohene nana akua afie owo abrɛpo me na de jumedi mamoni hwens